Bosom faa me na mesua. Na wobɛyɛ sɛn? Bɛyɛ 7 years. Ɔda wo ma akɔm ne ba wo so no, ɛyɛ wo sɛn? Kɔm ne ba no, ɛyɛ me sɛ yareɛ no. Maame nante firi Nsuta ne ba kuro de me to wura mu saa na de me baa fie. Nti 7 days wɔ kwan mu. 7 days from Nsuta to Birim? 7 days wɔ kwan mu. Yɛte story bi sɛ wataa no, ɔkaa baabi wo na wonya ne no. Na wɔbɛkaa me yɛ a. Ne de yɛnkaa wo yɛ. Soro Wiase TV, wɔnsoro wiase a na kyerɛ sɛ wonyini nkyɛn. Nti sɛ ebia wowɔ history bi anaasɛ story bi na apɛ sɛ ɔne yɛkyɛ ne ɛhu deɛ a, fa yɛn number no ɛwɔ screen ase. Nana Akwaba. Ɛna. Mpakyɛ, bia bɔkɔ? Nyame adom, bia bɔkɔ. Nyankopɔn na yɛnom ase. Nana, mpakyɛ, wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Nanata. Nanata. Deɛ dodoɔ no adi ne mu no, na ɛdin foforɔ wɔ hɔ bi? Dodoɔ no adi ne mu no. Ɛno ana ade kɔɔ sukuu? Mpakyɛ. Oh, okay. Na mpakyɛ, he na wofiri? Oh, mefiri kurom a yɛfrɛ Birim. Birim. Mpakyɛ. Ɛka Ashanti Region ho ana? Ɛɛ. Ne kwan wɔ papa. Oh, kwan wa. Kwan na kɛsɛ didi kwan wa. Okay. Nana Wadama, ma membisa wie kakra. Wokɔ sukuu? Oh, sukuu deɛ, mpakyɛ, mankɔ bi. Koraa? Koraa. Crèche? Koraa. KG? Koraa. Ɛba ne sɛn? Bosom fa me na mesua. Na wobɛyɛ sɛn? Oh, na menuru me 7 years. 7 years. Na de bosomfoɔ bi ntumi nkɔ sukuu? Sɛ mekɔ akɔmteteɛ. 7 years na na akɔ akɔmteteɛ? Mpakyɛ, ɛɛ. Hwan na ɛde wokɔɛ? Oh, me papa. Okay. Wo papa te ase? Oh, ɛɛ, wɔte ase. Wo papa te ase? Ɛɛ, wɔte ase. Saa na mɛka no. Ɛne sɛ, ɔn sɛ sɛbi ɛsɛ agya bi wɔ agya bi te ase. Ah, sure. Ah, nti saa na ɛsɛ mɛka no. Nana Wada wo ma akɔm ne ba wo so no, ɛyɛ wo sɛn? Kɔm ne ba no, ɛyɛ me sɛ yareɛ no. Ah, te sɛ obi a wabɔ dam. Ah, maame nante firi Nsuta ne ba kuro de me to wura mu saa na de me baa fie. Nti 7 days wɔ kwan mu. 7 days from Nsuta to Birim? 7 days wɔ kwan mu? Ɛɛ, ne yera. Seven, saa time ne nyinaa wɔ 7 years? 7 years. Nti kakrakra na ɔmo gu mpaebɔ so a na ɔmo firi serem na ɔmo sɛ me nwui, mete ase. Nti nkyɛn a na ɛdeɛ bɛkye fo fie gya wada na mebɛduru fie. Nti wura mu kɔ hwee mu a, no muhu sɛ ɛyɛ bosom na ɛnyɛ yare na ɛyɛ dɛ ɛka me. Ɛdɛ dɛn na woyɛ nti na ɛyɛ wo klakrakra te sɛ bia sɛbio da ma obi a n'adwene ho ato kyerɛ? Nyɛ ha na mete. Na mewɔ me nana baako nkyɛn wɔ Nsuta. Nti hɔ na bosom no bɛfaa me. Na ɔde wo baa hanom sɛ nti. 7 days na wodi wɔ kwan mu na wobaa hanom sie no, wobaeɛ na wo papa de wo to aduro mu anaasɛ dɛn? Sɛ na ɔmo nnim ade koraa ayɛ me. Ha, nti me koraa na mennim baabi a me ankasa no mewɔ. Ha, Ne wɔ fie? Yɛsi me firi fie anɔpa. Nti mema ni so tim na ha na meyɛ dɛ mewɔ. Ha, na kyerɛ sɛ me ho ntaade nyinaa tete. Na mu sɛ nyɛ ha na mete na yɛ dɛ. Sɛ na papa ɛfa kaa kɔ sirim, ɛkɔbu sɛm. Saa time so na papa no na ɛyɛ kɔmfoɔ. Kɔmfo panin a na ɔwɔ kurom ha. Na wɔfiri mu no a n'abosom no ɛbɛkaa me. Nti wo papa efiri mu na wowɔ 7 years? 7 years. Nti owuiɛ naa na Bosom no faa me. Na wɔdi kan aka wɔ ne tirim anaasɛ wɔka wɔ baabi sɛ owu a nananom no mbra wo so anaasɛ dɛn? Menyɛ me ne na ɛte wɔ kurom ha. Ne yɛnyɛ ne na ɛteɛ. Na yɛwɔ yɛ so yɛ nana no hɔ. Ɛwɔ nkyɛn nti owuiɛ koraa ne yɛ ne kurom ha. Nti sɛ ada sɛ ɔbɔ mpaeɛ anaasɛ ɔyɛ biribi saa deɛ a, me deɛ mentumi nkyerɛ. Nti wohu papa na wɔ mfie sɛn na ɔde firi mu? Oh, mefiri papa nkyɛn koraa no, mɛtumi aka sɛ wɔn bɛyɛ 4 years na ɛde firi ha. 4 years? Ah, na mesua. Okay. Na ɔde firi ha de kɔ Nsuta, wo nana hɔ? Wo nana no da so te ase? Oh, dabi, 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 dabi. Mankɔyɛ akɔm koraa meto no. Okay. Ɛdɛn na ɛbaeɛ ma wo ne wo papa ntam tee ma kɔdii Nsuta? Oh, na yɛkɔ school wɔ hɔ. Aha, nti hɔ na ne kagya ɔde yɛkɔ akɔbɔ yɛ sese. Agya fofi anto ata ɔde dwale aba mu a me so mede bɛdi ha no. Saa time na wo maame wɔ yi? Na me maame nso wɔ kurom ha. Wo maame ne wo papa nyinaa tena ha? Ɛtena ha, ya. Ɛna ɔmo de wo kɔɔ wo nana hɔ? Na asɛ ɔbaatan no ɔte wo 4 years na wokɔtena wo nana nkyɛn, dɛn na na ɛyɛ no? Oh, na me papa ɛkɔ do ho ɛkɔ sirim. Ha, nti ɔmo ɛkɔtena hɔ. Ɔne mba ɔne me papa na ɛyɛ dɛ ɛkɔɔyɛ. Nti akyire no yɛkɔtena hɔ nam nana saa nkyerɛ deɛ abɛtena ɔmo n'ani yɛni yɛni aka hɔ deɛ a ɔmo yɛn saa nyɛ dɛ ɛma. Ha. Nti wo papa ne wo maame ɔmo yɛ ɛdeɛnfoɔ? Tribe bɛn? Ɔmo yɛ Asantefoɔ. Ɔmo yɛ Asantefoɔ. Na ɛdeɛn nti na na ɔmo kɔ sirim ɔmo kɔ sirim? Ɛhɔ na abosom no firi. Wo papa na ɛkɔgye yɛ anaasɛ ne wɔ fie wo papa bɛto? Me papa nua na ɛkɔgye yɛ. Wo papa nua na ɛkɔgye yɛ. Ɛna owu yɛ na baa papa so? Daabi, ɔna na ɛyɛ bosomfoɔ, aduro wura no ankasa ankasa. Na abosom no fa onua no. Saa na ɛkɔyɛ. Na ɛbaa ne sɛn na me a makɔgye m'aduro no, aduro no amfa me na ɔbɛhuu me nua wɔ fie ɔbɛfaa no? Ɛno deɛ ɛnyɛ den. Adɛn nti na ɛnyɛ den? Sɛ meyɛ bosomfoɔ. So wahu? Nti ɛka me nua te sɛ deɛ aka me. Sɛ me anka mente ase. Oh, wonte, wobɛte ase. Me na mepɛ adeɛ na makɔgye. Na mekɔgye baeɛ a wabɛka obi a ɔte nkyɛn. Sɛ nyɛ nkyɛn, onua. Maame baako, papa baako. Na sɛ ɔno wankɔgye o, me na mekɔɛ sɛ mekɔgye. Ɛɛ, sɛ ɔkɔgye sɛ ɔde bɛbɔ fie ho no bae. Wahu, wankɔgye sɛ ɔde kɔ abɔnten. Nti na ɛyɛ pɛ na na ɔmo mpɛ deɛ ɔkɔgyeeɛ no asɛm anaasɛ dɛn? Ɔmo pɛ n'asɛm. Sɛ ɔno ara na ne bosom no kasaeɛ sɛ deɛ obi ɔpɛ biara ɔnyɛ dɛn ɔmfa. So wahu? Nti ɔhwehwɛɛ mu no a na ɔnyaa me papa na ɔyɛ dɛn ɔwaree no. Nti saa time no a ɔbɛka wo papa, wo papa ne wo maame, na kurom ha yɛ na na ɔmo te dada. Ah, yɛ na ɔmo te. Ɛna ɛka wo maame, ɛyɛ wo papa. Ɛfiri hɔ no wo maame yɛ dɛn? Oh, me maame deɛ sɛ deɛ na ɔyɛ. Because ɛni hɔ dada na ɔde bɛwaree wo papa ɛna ade no aba. Ɛɛ, sɛ ato me, ɔntumi nyi n'ani. Ɛsɛ mmoa na ɔde yɛ dɛ, ɔde boa. Sɛ adwuma no a ɛwɔ hɔ no, ada sɛ mɛwu anaasɛ mɛbɔ dam. Na ɔhwɛ sɛ ne ba bɛrima so memmɔ dam anaasɛ menyɛ dɛ, menkɔwu. Nti ɛna ɛsɛ sɛ ɔte ase ma meyɛ dɛ, meyɛ adwuma no. Me mpo meka wo father side no, sɛ wo maame ɔne wo tenaeɛ ansa na akɔm no reka wo papa? Oh, daabi. Ɛka no ansa na ɔware wo maame. Nti wo maame na ɛde wo kɔɔ akɔmteteɛ no? Oh, daabi. Ɔne papa mu nyinaa na ɛka bom na wɔde me kɔɔɛ. Nti wokɔɔ akɔmteteɛ no mu no, wo papa ne wo maame hwɛ wo, na wo papa ɔyɛ kɔmfɔ no ɔno antumi antete wo? Na me papa firi mu. Na wafiri mu. Nti na aka bosomfoɔ no. Bosomfoɔ deɛ ɔntumi ntete akɔmfoɔ. Oh, sɛ yɛ adwuma no mmra no sɛ baabi a wokɔgye bosom no, sɛ bosom no ka kɔmfoɔ, ɛhɔ na ɛsɛ sɛ ɔde nipa no yɛ dɛn? Ɛkɔ. Ahaa, na wakɔyɛ amammerɛ ne asɛdeɛ bi a ɛwɔ hɔ biara. Nti wobɛduru fie wie na sɛ bosomfoɔ no waduru a, na wode aka wo ba no ho. Saa na ɛteɛ. Wo deɛ no ka wɔn anyɛ sɛ yɛbɛ yɛbɛpae yɛbɛpae. Oh. Daabi. Ɛno deɛ. Anaa wosua ne deɛ woanhu? Meka sɛ na mesua nti manhunu. Ahaa. Na mesua manhunu nti no meka sɛ mɛtumi adi ho adanseɛ sɛ kotia anaa tenten kɛse a na matwa torɔ. Okay. Wokɔ mu ɛ, woanya bɛyɛ how many years wɔ akɔm mu? Wokɔ mu. Yɛ no. Metena akonnwa no so ankasa deɛ 26 years ni. 26 years ɛna wɔde atena kurom ha. Pakyɛ ae. Wobɛtumi ayi akɔ baabi foforɔ anaa? Daabi. Adɛn ntia? Sɛdeɛ mebɛtoeɛ no, sɛ mebɛtoo me papa nom na sɛ adwuma no yɛyɛ no, bosom no yɛ bosom dada a yɛnyɛ tim awie. Nti nyɛ adeɛ bɛtumi atu ayɛ dɛ ɛsɛ de kɔ baabi. Nti ha yi ara na ɛsɛ sɛ metena ase yɛ adwuma. Nti me ne wɔn bɔɔ no ara sɛ nka ɛbɛyɛ a nka wɔn yɛnkɔ yɛn anim kakra. Na wɔn se daabi. Sɛ mabɛto wɔn no deɛ, nyɛ adeɛ a mɛtumi atwe wɔn ano ayɛ dɛ awɔ fam. Hmm. Sisi sɛ deɛ menim sɛ yɛtumi srɛ nananom sɛ sisi a deɛ modern world no aba no nti nananom ebi a yɛsrɛ na akwanya wɔ hɔ sɛ wɔn bɛma yɛ sɛ o ebi a fa kɔ baabi sei fa kɔ baabi sei because yɛkɔtu wɔn firi baabi na ɛbaeɛ nti adɛn nti na wosrɛ sɛ ebia wopɛ sɛ wofiri ha a wɔmma wo mfiri ha. Ɛwɔ ne deɛ ɛwɔ hɔ saa deɛ but obiara nko ne ne suman a ɛkuta no. Haa deɛ ɔde bɛhyɛ no no na ɛka hɔ. Ɛna me papa nso bɛduruiɛ no ɛwɔ mmara a wɔn ne yɛ dɛ hyehyɛeɛ. Nti me akwadaa yi deɛ nokorɛ meka sɛ mɛtumi aka sɛ ebia mɛtu masesa mpanimfoɔ no amammerɛ no a mennim adekyee mu asɛm. Woasrɛ da? Oh, mensrɛ da. Ɛnde sɛ wosrɛ a wɔde bɛma wo. Ɛkwan nni hɔ. Sɛ woba sɛ wobɛtu bi de akɔ a, yɛbɛma woatu de akɔ. Na mmom panin paa no deɛ, yɛntumi ntu n'ase mfiri ha. Panin pa no, ɔyɛ Tano anaa? Daabi, Onyame Kwame. Onyame Kwame. Mpakyɛ wo. Ɔyɛ Suu? Daabi. Yɛate aseɛ sɛ obi ba na ɔbɛtu deɛ a, mobɛtumi de ama no ma wontumi ntu mfa nkɔ w'anim no. Ɛno na agya ɛha adwene kakra because sisi deɛ yɛnim sɛ ayɛ adesrɛ deɛ. Sisi nananom wosrɛ na wɔte aseɛ nkakra nkakra nti yɛnim sɛ bi a wasrɛ da. Meanwhile koraa mpo wonsrɛ da. Wasrɛ da nka ɔmbɛma woayɛ. Mɛtumi asrɛ but akyiri asɛm no. Ɛno ne asɛm no. Ɛno ne asɛm no. Sɛ wotie mu a, ɛno ka wɔn de kyekyere kuro no. Ah, oh, okay. Ah, wɔn de kyekyere kuro no. Na sɛ nyɛ nsɛ nkɔmɔ nyɛ na ebi tumi ayɛ dɛ. Nti wɔn de kyekyere kuro no nti no, ɛbɛyɛ den kakra. Ɛbɛyɛ den kakra. Ɛbɛyɛ den. Na sɛ ɛba sɛ ebi a ɛɛ abosom nkaeɛ no nyinaa apene na panin no sɛ o ɛneɛ Fa wɔn a wɔaka no kɔ, na me deɛ, gya me wɔ ha. Woabɛyɛ amammerɛ ama me a, ɛno nso deɛ a, wɔntumi nyɛ saa. Nketewa no nkɔ na nka panin no. Saa o. Me bosom panin deɛ, bosom biara nni hɔ a wobɛfa wobɛka sɛ wobɛtu m'ase a mɛkɔ. Na mekɔ na mede ketewa no rekɔ na megya panin no wɔ akyiri no, deɛ na mekɔyɛ. Sɛ ɛnneɛ, ɛno nkyerɛ sɛ woagya no koraa, wobɛba abɛyɛ amammerɛ ne adeɛ de ama no. Sɛ ɛnneɛ ketewa no bɛkyerɛ sɛ ketewa no mmom nka akyiri mfa panin no nyɛ dɛn? nkɔ. Na kyerɛ sɛ adwemmɔne aba wo tirim. Ohia adwemmɔne. Yoo, Nana Wadama, akɔm mu no, nsɛm bebree na ɛwɔ akɔm mu. Ɛka wo papa ne wo maame support na ɛde wo abɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ yi. Wo maame wuiɛ, ɛɛ wo papa wuiɛ no, wo maame na ɛkutakuta wo mu ara wɔ akɔm no mu. Amammerɛ mu no, sɛ wo maame, ebia wo papa ka akyire kakra na wo maame na ɛrehwɛ wo a, ɛno kyerɛ sɛ dɛn? Wo papa anyɛ n'asɛdeɛ bi nti na ɛmaa bosom no yii no firii hɔ ma ɛbɛkaa wo maame anaasɛ dɛn? Oh, ɛno deɛ ɛwɔ hɔ saa deɛ. Sɛ adwuma no a yɛyɛ no, ɛyɛ mmara, mmara da ho. Wofom a, ɛnyɛ adeɛ a wɔde wo bɔne bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkyɛ wo. Nea ɛbɛnyiniiɛ no deɛ, Mmara a yɛde maa me no deɛ, me tam biara meka sɛ ebia saa mmara no na bia me papa anni so na ɔde yɛ dɛ ɛkɔ efisɛ me papa wuiɛ na mesua. Ahaa nti menhu ade pɔtee a ɛtumi yi me papa yɛ dɛ ɛfiri hɔ. But mmara no a yɛde maa me no, nti metena ase sua no mehu sɛ ebia saa mmara no bi na me papa abu so ama wei nyinaa ayɛ dɛ aba. Nyɛ adeɛ a bosom wei kɔmfoɔ obi bɛtumi atena nkyɛn mu sɛ ɔbɛku hɔ. Ɛbɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den paa. Okay. Na mefa akwanya wei so mmisa saa asɛm yi. Wɔn sɛ ɛtaa si wɔ akɔm mu. Obi wɔ hɔ a na wawo ne ba, na ebia na ɛyɛ ne ba no na na wɔpɛ no sɛ wɔbɛfa no akɔm, ba akosua papa no so ansa na akwadaa no reba wiase. Sɛ ɛba saa no a, na sɛ ebia papa no hu sɛ akwadaa no reba tumi kɛseɛ na akwadaa no de aba a, sɛ ɔba bɛdi so. Ɛtumi ma papa no ku akwadaa no firi hɔ. Woate bi da? Mate mentee bi da. Ɛyɛ bosomba. Sɛ bi wɔ a na ɛyɛ bosomba na wɔn akɔgyina no. Ebi a na nipa no wɔn nnya awoɔ. So wɔ ho. Ebi wɔn aba ha abɛgyina. Na nyame abo ne abosom adaworo ma no wɔanya ba. Nti wɔnya aba no bosom bɛtumi aka sɛ o oh, Akwadaa no mepɛ n'asɛm nti ebia mɛba ne so. So wahu? Nti ebia hɔ na papa no bɛka sɛ ɛnna me nso mempene ma wonyɛ dɛn womma ne so. Ahaa, ada sɛ papa no anaasɛ maame no mu baako na bosom no bɛyi no ayɛ dɛn afiri hɔ anaasɛ akwadaa na ɔbɛbɔ ne dam. Sɛ ɛnyɛ me a sɛ nka munnya ba. Ahaa, nti na deɛ ɛwɔ hɔ no. Enti wɔaka no saa nnɛ, yɛate hɔ no ase. Yɛhwɛ sɛ ebia bosom aka papa, aka ba, wɔbɛtumi ayɛ adwuma bom? Wɔbɛtumi ayɛ adwuma bom. Ɛkwan bɛn so? Sɛ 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 me yere ne ataa, sɛ yɛ ntaafo. Kɔmfo ataa. Saa. Sɛ bɛfrɔteɛ nhwiri ma ne ba nwea. Me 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 a meyɛ bɛrima no menyɛ yie ma me yere so kɔm nne no. Kyerɛ sɛ baabi a mete biara metwe me yere dɛ ɛbɛn. Saa na ɛteɛ. Na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ kasa na yɛbɛkasa. Ebia kɔ w'anim to to w'akwantuo no so kɔyɛ adwuma wɔ hɔ na me nso mema me sese yɛ dɛ ɛwɔ ha. Haa. Na what if sɛ mo nyinaa mokɔ mobɛtumi atena fie baako mu? Ɛɛ. Ei. Sɛ me nua no ba a yɛte fie baako mu. Yɛn nyinaa adwuma baako na yɛyɛ. Na moka mo mokɔ mbom? Ɛɛ. Meyɛ adwuma pɔn a, na sɛ nsuman nkɔdaeɛ a, akonnwa a mete so no so na wɔtena de yɛ adwuma. Nana woahu ɛɛ ɔhemaa ne ɛɛ ɔhene a wɔn awale da? Wɔn wale sie. Wɔn wale sie. Wɔn wale sie. Mehu bi da. Sɛ ti bi nya me yere ne ataa sɛ ɔkɔ me so kɔ. Wodi akonnwa, medi akonnwa. Na hwan na bɛbu ne yɔnko? Oh, ɛne deɛ ɛwɔ hɔ. Na pue na ɛmpue. Ɛne yɛbɛyɛ research akɔhwɛ ɔhemaa ne ɔhene a wɔn nyinaa di akonnwa na wɔn awale. Mm, sɛ wontumi nyi w'anum. Mm. Yɛate nana. Akɔm mu no, emu wɔ nsɛm. Wo maame ewu, wo papa ewu. Ɛba no sɛ na ɔtumi toa so wɔ akɔm mu a ɔbɛnya 26 years. Anaa ɛyɛ 20 sɛn? 2026. 26 years. Ɛyɛ mmɔdenbɔ. Mmɔdenbɔ. Ɛna suman no, sɛbe, ogyina m'akyi gyina pa. Metoɔ no sɛbe, yɛ me bɔne na ɛbɛyɛ dɛ, bɛyi me afiri hɔ. Ɛna akɔmfoɔ so, wobɛnya asetena pa a, ɛyɛ obuo. Ne wɔn mpanimfoɔ no a na wɔwɔ no, wobɛnya obuo ayɛ dɛ, Ama ofiri sɛ wɔn di kan abosom ho gya o. Ebi mu sɛ wo maame firi wo papa firi hɔ, ɛsɛ wo na wɔde wɔn yɛ nna na adeɛ nso yɛ gya. Ebi koraa na aduru a wo papa kuta no, na nam sɛbe adebuo ne sɛbe kwae a na wɔte hɔ kwae fa wo mu kɔsi ɔsrɛ wo, wɔnsrɛ wo adeɛ koraa na wote ne nkyɛn. Aduru no ɛyɛ mmienu koraa wɔn mu wɔn mu baako a, sɛ ɛyɛ deɛ ɔde baako aka bɛyɛ dɛ ɛbɛma wo. Saa na ɛteɛ. Wo wura kɔn mu no, adeɛ bi wɔ hɔ a wopɛ sɛ woyɛ nanso wontumi nyɛ. Sɛ sɛ. Sɛ nananom na woba nananom mu deɛ a, wɔn deɛ wɔyɛ principle. Nti ebia biribi si w'ani so sɛ wopɛ sɛ woyɛ, ɛnam sɛ wobɛwura mu no wontumi nyɛ. Ebia na me mmerɛ na ɛnnuruiɛ. Na biribiara nni hɔ a meka sɛ mɛyɛ a mentumi nyɛ. Nyame ne papa adaworo ma. Sɛ wo mmerɛ nnuruiɛ a, nto Nyame so boɔ. Waware? Mpakyɛw aane. Wowɔ mma? Abosom no wɔaka wo mma no bi anaa? Oh daabi. Wo yere bɛware wo na wo kɔm? Na me kɔm. Ɔte aseɛ? Because sisi deɛ abusua no ebi ayɛ Kristo nti Kristo nti. Sɛ meyɛ sɔfo a nka wo wobɛyɛ sɔfo maame. Na meyɛ kɔmfoɔ no deɛ wonware me. Wobɛware me. Okay. Akɔm mu no yɛ Biribi a ɛwɔ hɔ seesei koraa na ama asɛ mobue yɛn ani kakra, nananom mobue yɛn ani kakra ma yɛhu sɛ ɛɛ aborɔfo no bɛdaadaa yɛ, ɛbɛfa yɛn nan yɛn nananom de wɔn kɔɔeɛ. Sɛ woate ho asɛm? Mate ho asɛm. Ɛyɛ nokorɛ? Oh, ɛyɛ nokorɛ. Wobɛtumi aka biribi kakra afa ho? Oh, hmm, saa tam no ne bio na ɛnyɛ dɛ mmaeɛ. Sei na ne bi aba no, bio na wɔbɛma saa akwae no bio. Sɛ mete seesei a mewɔ na me ne me mpanimfoɔ wɔ ha yi, na waba sɛ force yɛntu mfiri ha a, ɛbɛyere o. Sɛ mpanin na ɛka deɛ mo adi na ɔmo ni nyɛ dɛ nkɔ na deɛ aka akyire deɛ ɛsɛ yɛbɔ ho ban. Seven years na wobaa kɔn mu, nananom faa wo, ɛyɛ wo hagyahagya. Wo nua no nso ɛ? Oh, me nua. Seven years no mu no. Ah, me nua no wɔ Kwawu Tafo. Ɛyɛ fɛ kuro bi, ɛfrɛ Kotoso. Nti edi kan ka wɔn anaa? Ɛɛ, maame kɔ akɔm teteɛ. Ansa na ɛbɛka wɔn nso. Ɛbɛka wɔn no. Sɛ na mese mente aseɛ. Sɛ deɛ mesɛ medi ka agu baabi sɛ furute nhwiri ma ne ba nwea. Me ne me yere nyinaa na ɛkra firi soro yɛ dɛ. Ɛbaeɛ meyɛ ne ho adeɛ prɛko pɛ. Sɛ Nyame ayɛ adom na sɛ wato me nsa mu a, ɛdeɛ ne kwan sɛ mede di gya me yere no. Nti me ne maame koraa koo so sɛ baabi a meyɛ no obiara mehwɛ m'adeɛ. Memaa no mpaebɔ saa de bɛyɛ 7 days na mennidii da. Sɛ baabi a meyɛ no obiara mehwɛ m'adeɛ. Agya Nyame nkyɛe ne abosom ɛda hɔ nom na wɔkɔfa m'adeɛ brɛɛ me. Ɛno koraa ne ba no mu no ɛyɛɛ den kakra. Ɛno na ɔte obi nkyɛn anaa? Aane na ɔte obi nkyɛn. Ɛyɛɛ den paa maa no ma wɔyeraa hɔ ma no aniberɛ saa baeɛ ansa na wɔhuu no na wɔde no baa fie. Nti ɔbaeɛ no wankɔ baabiara bio. Sɛ sɛ Nyame ayɛ adom a wɔbɔ no sese wɔ gyama ase no. Okay. Nti saa 7 years no mu no a eh, mo mo wo ne wo nua no nyina mo ntam ate no a yɛde no akɔma obi wɔ Kwawutafo a ɔte obi nkyɛn. Saa time no na wohu sɛ wo nua no kɔ mpa. Wobɔɔ mpaeɛ no ɛna nananom sanee no so. Ɛɛ, sɛ saa 7 years no mekɔ akɔmteteɛ no, na meka kyerɛ maame sɛ baabi a me nua no wɔ no mempɛ. Ka baabi a mewɔ no koraa nka mehia no wɔ me nkyɛn hɔ. Ɛdɛ ɔbɛsɛ nso ɔmma yɛ dɛ. Sɛ me mekɔtena me nko a na mekɔyɛ dɛ. Mente wɔn kasa, mente wɔn hwee. Me nko a na sɛ me nko a na sɛntini a mekɔyɛ dɛ. Kɔfrɛ mu. Na ma awerɛhoɔ deɛ na medi bi wɔ hɔ paa. Ɛsan nti deɛ ka me nua na meyɛ dɛ. Mɛka me hɔ sɛ ɔbɛsɛ nso ɔmma nom, ɔbɛsɛ nso ɔmma dwale. Nti hɔ didi saa na mekaa sɛ me koraa no asɛ deɛ meyɛ no menhu deɛ meyɛ ase firi sɛ me yere no no sei nti na bosom no mempaa bi ma no na me nko ara mede megye wie nyinaa soa na saa deɛ me ne bosom bɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛ a me yere nso no ɔno nso ɔno nso bɛtumi abɛka me ho deɛ papa nso tie me sufrɛ a wɔyɛ dɛm pɛ maa me deɛ ɔno. Yɛte story bi sɛ eh, wataa no ɔkaa baabi wo na wonyanee no. Na wɔbɛkaa me yɛ a. Ne deɛ yɛnkaa wo yɛ a. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛba ne sɛn? Asɛm o. Ɔyɛ mfomfommerɛ kakra. Ɔyɛ dɛn? Ɔfom kakra. Nti na menni fie. Sɛ mebaeɛ, papa yi kɔɔ no ha yi a na ɛyɛ sɛ soro mu nyɛ yie. Wɔde no akɔto dɛm ato pono mu. Na mebisa wɔn sɛ adɛn mommue pono na mekɔ dɛn? Wɔma kakra do asi mu. Ɛnyɛ nokorɛ, m'ani bere paa. Saa tam no wanya bɛyɛ sɛn? Oh, saa tam no na yɛnyini. Mm, oh, 18 to 18 to 19. Obi na ɛbɛtwerɛ wɔ yɛ comment no ase o na ama mebisa wo no. Nti yɛ na mefrɛ papa mu na mesa nkyerɛ deɛ a sɛbe ɔyɛ kɔmfoɔ. Nti mfa no nkɔ asɔre fie kɔbɔ mpaeɛ. Sɛ na kyerɛ deɛ a memfrɛ bosom na sɛ bɔne bi na wayɛ koraa no a na madi ka apɛ dwatoafoɔ so wɔ hɔ sɛ mobɛpa no akyɛw ayɛ dɛ ɛfiri sɛ me yere baako pɛ sɛ wogya me wogya me hɔ sisi ayɛ a ɔnhwɛ awerɛhoɔ nti na me so akɔ matoa no nti me papa nso moantwe m'ano ango fam nti mefiri fie a meba no deɛ nokorɛ no awerɛhoɔ deɛ na medi bi paa kyɛ sɛ bosom wei sɛ wɔkyew na yɛfrɛ no bi wɔ hɔ a ɔnkɔda bi wɔ a mensɔre sɛ maba fie ne nipa no waka baabi nti na mesuro sɛ ebi a Ebesi. Ebesi na me nkɔ ankɔboa sɛ ɛde deɛ na mmea mede me ho bɛyɛ dɛ bɛhu so nti mekɔɔ ɔdan na mesɛ ama duru deɛ de mekɔ wɔ gyidie so sɛ wobɛsɔre nti wo deɛ bɔne bi a wɔyɛ biara no mekɔ mede me ho kɔhu so na agya mebɛtena ase nti bosom kɔdaeɛ na mpa na me yere no nso wasɔre sɛ wotie ɛyɛ nokorɛ. Okay. Nti fom kakra ɔfom nananom na ɔmo twe n'aso sɛ. Asotwe. Nti asotwe no kyerɛ sɛ ɔmo pɛ akyerɛ sɛ ɔbɛsɔre anaasɛ. Na ɛnyɛ sɔre na ɔbɛsɔre. Sɛ bosom foforɔ bi na ɛfrɛ no a, nka ebia nka meyere no ɔnte ase. Na woyɛ de hu sɛ saa bosom na ɛkyerɛ no nti ɛsɛ sɛ mofrɛ saa bosom. Sɛ matena akonnwa no so akyɛ. Na bosom nso no, mete bosom no kasa a mehu bosom no. Wode wonda no aso daeɛ? Oh, mehu no physical. Mehu no physical ne no di nkɔmmɔ. Sɛ mekae sɛbe ɛnɛ no batakari adɔɔso me Nkramo pa. Wei koraa me nua ba ɔne me kasa kyɛ na mese saa nneɛma no m'ani nyɛ dɛ ɛnyɛ ho. Yɛni wa na yɛni mu. Afei na mekɔ mekɔ TV so, mekɔ radio so. Sɛ kɔmfoɔ no akɔtena so ama obiara so ne TV a na adane kasa fi. Ɛno nti na yɛni de yɛyiyi mu. Yɛyiyi mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛsua yɛn nananom nsɛm. Nti na yɛne wo sista yɛeɛ a na ɛsɛ sɛ yɛbɛhu wo nso. Woanya ne wo nuabaa no awie, amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Ɛbaeɛ no, ɛyɛ wo sɛn? Oh, m'ani gyee. M'ani gyee paa. Sɛ me yere baako pɛ. Mese mɛwale wiase nnipa nyinaa. Obi a na ɔbɛto me yere no. Sɛ yere pa ne deɛ mfa ne nni agorɔ. Yere pa ne deɛ mfa ne nni agorɔ. Nti yɛbaeɛ no na yɛkɔpɛ dwatoafoɔ. Na sɛbe yɛde dwatoa no sɛ aba abosom ano fiada. Nti yɛbɛduruiɛ no sɛ ɔbɛgye mpata. Nkwadaa no yɛ fa ho dwane. So anka sɛ ɔbɛsan aku no bio. Na na gya. Sɛ anigye aba fie. Anigye aba fie. Awɔ aduro so yɛtena aba so hɛrɛ. Na yɛdi mmirika kɔpɛɛ nneɛma no. Ɛna yɛbɛyi fie. Yɛfiri nam sɛ ama ɛne agya nka ho. Tu akwantuo so kɔ. Yɛammɛku wo bio. Ah, deɛ ama me yere no, mama ne, na mempɛ sɛ n'ani koraa bɛka kurom ha. Me bɛma deɛ, menim kwae mɛfa so ayɛ dɛ. Ate. Si m'akwae. Ah, ɛna mesɛ bosom ne na ɛyɛ dɛ, ɛte. Nti meyɛ fom a ɛsɛ mehu sɛ adeɛ wei, rɔba yi a mekɔ ho yi. Wobɛfom. Mɛfom. Ɛna bosom sɛ ɔbɛkyere biara no a, ɔde ka ma wɔɔ ne. Ɛno yɛ bosom bɛyɛ no. Yɛ abosom wei ankasa. Onyame Kwame. Ɛɛ, ɔma wo wɔne. Sɛ me ɔma me wɔne ntoa so mprenu, ɛsɛ deɛ meyɛ biara no. Gyae. Gyae deɛ meyɛ. Sɛ deɛ meyɛ, sɛ deɛ ɛyɛ me ɛnyɛ me de nti, me kɔ sɛ mede yɛ no. Mede yɛ no. Wakye wo da? Oh, neɛ. Mm, wakye me da. Ɛnna oyi wɔ ni ato nkyɛn yɛ. Yɛdi nkɔmmɔ. Ɛdɛn na wobɛ ɛdɛn na. Kɔmfoɔ biara nni hɔ a ɔbɛtena akonnwa so anka sɛ ne bosom nkyere no da. Ɛnde ɔbosom ntumi nkyere abɔnten. Hwan na wiase ɔnyɛ bɔne da? Wohwɛ wiase biara nanso wɔ nipa ho. Nti obiara na ɔbɛka sɛ me metena akonnwa so madi mfie sɛ memfom da. Bosom nyɛ me sei da. Ɔboa. Ɛnɛ na wonkuta bosom. Wonkuta bosombrafoɔ. Ɔbɛkye wo. Wɔkyew wie a na ɔde anibere kɔ abɔnten akɔkyerɛ. Haa. Na obi a wonim adeɛ a woyɛ a ɔbɛkye wo. Adɛn na woyɛ adeɛ a woyɛ a ɔbɛkye wo? Oh, na medi kan aka kasa bi sɛ. Anaa wopɛ sɛ wosɔ de hwɛ? Daabi, na medi kan aka kasa bi sɛ mfomsoɔ wɔ nnipa ho. Obiara na ɔbɛ, ɛnnɛ sei, ɛnnɛ, kyena, ade kyeɛ, ɛnnɛ manfom, ade kye a manfom, 3 days wei deɛ mɛfom. Sɛ mfomso yɛ dɛ wɔ nipa ho. So wahu. Ɔn sɛ bi nsɛ mo baa sɛ yɛbɛdi yɛbɛtwe nkɔmmɔ yi. Ebia na anigye nti no, deɛ sɛ meyɛ no, mankɔyɛ. Asɛdeɛ anaa amammerɛ bi a ɛsɛ sɛ woyɛ. Yɛbɛwie biribiara a, yɛbɛgya me kwan mu akɔ no, bɛba no bɛtena me da hɔ. Ha, nti bosom de n'akwae dɔɔso. Yɛntumi ne ne mmara no so nkɔpem awieeɛ da. Ne mmara no dɔɔso. Ha, nti wo na wɔ hɔ agye sɛ woyɛ hwɛ yie. Enti sɛ wowɔ ha yi, woyɛ kɔmfoɔ na sɛ wo bosom kye wo a, ɛhe na wobɛkɔ abisa akɔhu sɛ wo bosom akye wo? Anaa ɔno ɔbɛba ɔbɛba tiri so abɛka kyerɛ wo sɛ wakye wo? Oh, sɛ woyɛ kɔmfoɔ na wo bosom kye no wanhu deɛ a, na ayɛ den kakra. Nso suma bi wɔbɛfrɛ no, ɔno na akye wo nso wobɛfrɛ ɔsɛ nyɛ ɔno. Sɛ oh, ɛno nko, na wo ankasa wo kɔmfoɔ no deɛ ɛsɛ wohu no. Saa o. Mm, sɛ wo ne wo yere wɔ hɔ no, sɛ wo yere, wonyɛ no biribi a ne bo mfu. Ansa na Bɛrima a wo yere bɛwo ne bo bɛfu na woayɛ no biribi. Nti ɛsɛ sɛ wotena ase dwene ho sɛ, ah, na ɔbaa yi koraa adɛn? Sɔre anɔpa yi sɛ n'anim nyɛ me fɛ. Sɛ wotena ase na wodwene sɛ ebia nnipa si ma ti, eh, nnora nkɔmmɔ a yɛdidiiɛ no, ɔtee but anyɛ ne dɛ. Wahu? Saa na ɛteɛ. Nti ɔbosom no deɛ, ɔkye wo na ɛdi 3 days na ɔbosom ma wo nkyɛe a, Ɔpa kɔ baabi na wafom no. Nti sɛ 3 days na bosom no mmaeɛ a, woakɔmfoɔ no a, wontumi mfa nwe wo ho sɛ ɛsɛ sɛ wosrɛ ara kɔpem sɛ wɔde bɛkyɛ wo. Gye sɛ wotu anammɔn kɔ kɔmfo Oh, foforɔ. yɛsrɛ, yɛsrɛ. Na wosrɛ na sɛ nteaseɛ nyɛ adwuma deɛ a, na wahunu sɛ emu yɛ ayɛ den. Nti ɛsɛ sɛ wokɔ Nti wobɛtumi de nnwonko ato hɔ. mpanimfoɔ anim sɛ me ho fa yɛ mfa me, ebia gyinadeɛ sɛ masi ho nti na menyɛ dɛ. Me yare haa. Ɛno yɛ mpaninfoɔ bɛn no? M'akyeamefoɔ ne m'abosomfoɔ no. Oh okay. Ah, wɔn kasa a nananom tie. Wɔn bɛ tie. Sɛ baakofoɔ nkyerɛ damfoɔ, ɛna baakofoɔ nso werɛ dɔ egu. Ɛna wɔn ni hɔ nso abosom no nso nni hɔ. Ɛni hɔ. Nti wɔn bɛtumi aka defend me. Saa nso wɔn deɛ ba a, nso mɛtumi defend wɔn. Obi wɔ hɔ sɛ bosom kye na yɛma ne da dɛm, obi wɔ hɔ a ɔse ne kɛtrɛma bɛtɔ ne bo so. Obi wɔ hɔ a ɔse ɔntumi nsɔre ne ti si yɛfa no akɔdware no, wo deɛ na ɛyɛ sɛn? Oh, me deɛ deɛ de me too hɔ. Me too hɔ bɛyɛ 3 days. Na 3 days bɛyɛ ɛte sɛ obi deɛ one year. 3 days pɛ no ɛte sɛ obi deɛ one year. Na mehu sɛ yes. Ɛnyɛ ɔbaa na ɛne me di agorɔ no, bɛrima. Ɔkyere me paa ma mehu sɛ ɛfiri hɔ. Mennim deɛ. Mennim deɛ. Ɛno na ɛyɛ a mente aseɛ sɛ, sɛ kɔmfoɔ fom bosom a na bosom kye no a, amaneɛ nko na ɔhu. But ɛnnɛ yɛn a yɛkɔ asɔre yi, yɛhu sɛ ebia Nyame akye sɔfo bi. Anaa yɛkyɛ wɔn na yɛnhu. Ne deɛ obiara nko ne n'adwuma a ɔyɛ. Me m'adwuma mu deɛ metu ba a mɛtumi akyerɛkyerɛ mu adwuma mu deɛ mu ayɛ dɛ akyerɛ but obi adwuma deɛ koraa me papa ka kyerɛ yɛ sɛ menkɔndɛm obi adwuma ɛma me deɛ nyɛ dɛ. Ɛnkɔ so. Saa ne teɛ. Nti ɔmo ma yɛhu sɛ abosonsom no ɛyɛ den. Anaa ɛnyɛ den? Ɛyɛ den but. Mo asa koraa bɔ yɛ hu. Oh ɛyɛ den but sɛ wohunu n'akwan a ɛte sɛ deɛ wokɔ asɔre yi ara. Ahaa na woanhunu n'akwan deɛ a bosom no ɔse ade wei nkɔfa na wokɔfa ebia mɛku wo. Wamfa nsa akɔka a sɛ ɔne wo nni asɛm o. Nti yɛnhwɛ sɛ ebia woyɛ kɔmfoɔ, wo nuabaa ne me, akyeamefoɔ wɔ hɔ, adurawurafoɔ wɔ hɔ, na yɛn nyinaa yɛte fie. Me na me me ebia memfa no sɛ ebia me mema bosom no aduane menyɛ hwee. Ɛba kyerɛ a bo na mayɛ mfomsoɔ bi a bosom no bɛkye me. Meyɛ busuani no nko ara nti wɔbɛkye me anaa? Oh, ɛndeɛ sɛ woamfom no deɛ a, but sɛ wofom no deɛ a, ɔbɛtumi akye wo. Ei. Ɛɛ. Na sɛ. Sɛ bosom yɛ duru ba nyɛ abusua nko na wakyere wɔn. Ɔno bosom yɛ sɛ ɔsɛ ɔbɔ nipa ho ban o. Wanka sɛ ɔbɛsɛe adeɛ. Ahaa na yɛyɛ nipa na yɛaka asɛm huhuhu ato bosom no so. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Sɛ kuro wei a ɛda hɔ yi, wokyɛ mu mmiɛnsa, mu mmienu na ɛkɔ asɔre. Baako na ɛsom bosom. Nso yɛde Onyame Kwame na ɛkyekyeree. Saa. Ɛduru sɛ yɛdi bayerɛ a, amanfoɔ ba bɛyɛ amammerɛ ne asɛdeɛ de ma no. But adeɛ kye Kwasiada sɛ obiara kɔ asɔre. Ahaa. Me a mete hɔ koraa sɛ mɛtumi akɔ asɔre. Oh, sɛ ɔbɛkɔ aba abɛsom ɛnde sɛ ɛnyɛ bɔne. Nti nyɛ sɛ ebia wote ne ho nko ara na afom no a, obeku wo. Ei, ɛnde ɛyɛ den o. Fa no sɛ ebia me maba, maba bɛtena fie hɔ, seesei a me ne mo didi bom, yɛyɛ biribiara, na me, me, ebia mennim n'amammerɛ ne ade. Sɛ yɛbɛhu sɛ aha nkɔ ha, aha woyɛ sei nwura ha, so woahunu? Nyɛ da, nyɛ da koro na yɛbɛkyerɛ wo amammerɛ no nyinaa. Yɛne wo te hɔ na yɛrekyerɛkyerɛ wo na wo nso wofa bi. Ahaa. Nti deɛ mo an deɛ ɛndu hɔ sɛ mobɛkyerɛ me na sɛ meyɛ a ne bosom no kye me a. Ɔ ɔnyɛ. Ɔnkye wo. Wo koraa wonyɛ. Ahaa. Sɛ woba no, bosomfie a wobɛtra ehu wɔ wo mu. Nti biribi na wokɔ biribi na sɛ wobɛbisa. Ahaa. Sɛdeɛ nnipa na wɔabɛto yɛn nti no, nyɛ adeɛ a yɛbɛtumi aka sɛ, Aha, ɛsɛ nti ɛne a moakɔti ha. Wokɔ na ayɛ sɛ yɛpɛ wo wuo anaa ayɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ amammerɛ no saa kɔpem sɛ wobɛhunu amammerɛ no nyinaa awie. Yɛate hɔ no ase. Na yɛ deɛ ne yɛsuro because obi wɔ hɔ ɔwɔ abɔnten ɔse eh, bonsam nkyɛ adeɛ kwa ɛna abosom ɔmo nkyɛ adeɛ kwa ɔmo de ma wo a akyire no ɔmo bɛsa abɛ ɔmo sa bɛba abɛha wo sɛ dɛn. Na sɛ bronsam no Yɛka bronsam a, ɔno yɛ nipa o. Aba yɛ deɛ ɔmo sɛ yɛ abosom. Bronsam no baabiara. Ewiase yɛ wei, nnua, nhoma, aduane a yɛdi ne abosom ne yɛ nipa nyina, hwan na ɛde aba asase yi so? Onyankopɔn. Na yɛn a na yɛatena ase na yɛakyɛ yɛn mu o. Yɛn a na yɛatena ase na yɛakyɛ yɛn mu. Hwan na ɛma nkyɛmu no baeɛ? Bronsam no baabiara. Sɛ bronsam no ɔwɔ he? Bronsam bɛba, bronsam bɛba, yɛka kora dabrɛ ne yɛn nwɔ mu. Yɛatwɛn no atwɛn no atwɛn no atwɛn no atwɛn no ɔma. Yɛwu ne yɛkɔ, yɛwu ne yɛkɔ ba saa. Yɛwu kɔba. Awo. Nti wakɔ aba dodoɔ sɛ? Me de menya nkɔ bi ma mekura me nka mekɔpɛ wahwɛ me tam nso. Tam nya nso. Ah, small boy ma ya ma nya ne nyuru baabi a. Afei no wiase bɛyɛ de. Ah, nana sɛ wosuro wu. Ade yɛwu a yɛkɔ heaven o. Wakɔ aba. Wakɔ aba. Sɛ me dɛ menya nkɔ mae. Yo. Ɛna wɔn a wɔakɔ aba no sɛ nka ehunu bi a nka ebusa sɛ ɛhɔ si te ansa na yɛakɔ bi. Na me deɛ ɛhɔ deɛ menya nkɔ hɔ. Na ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔ hɔ saa? Oh, ɛwɔ hɔ. Heaven no wɔ hɔ. Heaven deɛ me deɛ menim ba yɛwu kɔ yɛwu yɛwu a yɛkɔ ba no deɛ ma yɛwɔ gyidie sɛ wɔ hɔ. Wɔ gyidie sɛ wɔ hɔ. Sɛ me ma hu obi a wawu but yɛkɔhyia no yɛhu no baabi. Ɛno nyɛ saman. Nyɛ saman. Sɛ wawu na ɔkɔ kuro foforɔ so akɔhyia no ɛno nyɛ saman. Sɛ nyɛ saman no no. Saa. Ɛyɛ saman sɛ nka ka wonhu no. Hmm. Ɔkɔ baabi kɔyɛ adwuma. Hmm. Mo yɛ hyia no physical. Mo frɛ no wanyera. Oh yɛ anfrɛ no. Wo san no ho. Ah. Na na ɛnyɛ sɛ wo ani na wohuu no a anaasɛ de. Oh. Sɛ wo ani na ma wo. Me de me ni ani o. Di nyame na nam. Wo ani. Dware nananom nananom di w'akyi sisi a wokyɛn yɛ o. Sɛ yɛkɔ yɛ yɛ yɛba. Me kura nka me bɛ hɔ yɛ pɛduro kakra o. Nana me menhyɛ da nyɛ saa. Ahwɛfoɔ na kyɛ sɛ ɛyɛ Nana Atta, ɛyɛ Kɔmfo Atta ne nua bɛrima Atta ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no. Baabi a ɔwɔ ɛyɛ Bremu na Brem na ɛkwan tenten no. Ahwɛfoɔ ɛsɛ mo ani ɛnsɛ wɔka kyerɛ. Yɛne no didi n'abrabɔ mu nkɔmmɔ tam a akɔm no faa ne ho ɛne ade. Ɛno na na ɔkyerɛ mu de ma. Nana. Ɛfa wo ho asɛm no, yɛpɛ sɛ yɛfiri hɔ kakra. Wowɔ biribi a wobɛka kyerɛ ahwɛfoɔ anaa? Obi wɔ hɔ no wɔte hɔnom sei na ne maame ne ne papa awu na akɔm no baa ne so no, ayɛ no kakrakakra. Abusuafoɔ nhwɛ mmoa no ɛna wɔde nam na wɔhunu sɛ wakɔwia adeɛ na abɔ ne dam because menim sɛ sisei no wiase no ɛwɔ no ɛnyɛ obi a ɔnam abɔnten a ɔbɔ dam biara na ɛyɛ adwene no. Nti dɛn na wobɛka akyerɛ saa nkurɔfoɔ no? Deɛ mɛka kyerɛ wɔn ne sɛ, sɛ wɔte me nka a, wɔba ha a, mewɔ gyidie sɛ wɔbɛnya mmoa. Sɛ ha deɛ, yɛn bosom wɔ no, yɛnkum nnipa. Ɛwɔ ha, mmoa, akwantuo, yareɛ. Kyerɛ sɛ, wode wo yareɛ na wode w'asɛm ba ha, na w'asɛm no to antwa deɛ a, na mennim baabi a wobɛnya mmoa ayɛ dɛn afiri. Saa akɔmfoɔ no ayɛ me nuanom akɔmfoɔ no. Wɔnhwɛ me baabi a mewɔ yɛfrɛ hɔ Birim. Ɔbɛduru ha nko ara a, ɔbɛnya mmoa. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ wɔn no. Ahwɛfoɔ no kyɛ sɛ ha na ɛberɛ bɛma yɛ kwan me yɛne Nana Atta nkɔmmɔ no a yɛtwetwe no yɛde ne nyinaa si. Woasi wo dan no awie, wopɛ sɛ ɔbɔ dan no so, wopɛ roofing tiles papa na wode abɔ dan no so de a Jack, ɛyɛ baabi baako pɛ na mekamfo de ama wo. Ɛno ara ne Sir Marfo Ventures. Sir Marfo Ventures, yɛakɔ akɔfa stone coated metal roofing tiles papapa a ne boɔ da fam de abrɛ wo. Jack, yɛwɔ kuro from adjacent ɛyɛ Prime Gas. Biribiara ni a wobɛtumi afrɛ yɛ 0244 87 03 01.